abusuafo ene adofono munuaba ekwesi kapana na so menemo edi ehie ganu wahala dwumadi na ebre asose ene so yede ebeso mo se de dan dai ye no no se mamunim se ade echi bia yete ensem foforo na etienti yensu so de yenyai echeso ade biara eda ene ensem a ababegu eye yapono so de se bebrebe na so kakra bi ene ye babeyimu atwe no sere ene abasane apa ni nyina no ne pome sibre na ene dayi sofo bi ehu akwakwakwoka aduase mamunim se Exp0ses ebe de ya sofo hu ensem enkoam na enu ada honabo Kennedy Agyapong akomprekon MP for Asin Central woji na adwa ewo na 2TV eso na eho ena wosa eto ne Exp0ses eso na nipa ene de ne ho ensem ebebeto apono so eye prophet Nigel Gaizie wono nsem ena wodi etudwa an sofo na mo beka ye o professor say eboni wono na ehu ya wodi kan ho asem no ane ho asem ena meka de woni misball enya entokwa twen din na akwa ye to mamento nsa sofo na ena meka wa munim se dodo na enim se wo ye endis sofo sanse dodo na dan da wo babontia ensem a waka no waka in favor of edonkumam wo mrashi bedwafie entino na wo matage ne se oye sofo wo kasa edema edonkuma wo mrashi bedwafie na enoda wonabo Kennedy Agyapong tina ase no no wodi etudwa ekwan na Gaizie wo faso enya enkomsha wodi ehye mampanyi dada John Dramani Mahama ekwan no wo faso enya ensem efa no hu edi bebetu edwa nyina ma former president woni wo mo ededa odwudwemu nkakra no wo mo na na Gaizie susu no woni wo mo pem so na wo mo susu reveal sa ede ato ho no na evidence no ede amomo ensemwa like omuhia mampanyi dada wo mo keka ye no na wono so ede ato edwa no so ababonten in a form of say wo hye enkom no wo de ababa beka na mampanyi dada so atamsika pupudro na wo de amano say wa ya ade se watimi ehunu we na so no ni nyina no kalabule ni omanko a na wo ye na abusua moma yenkotie ensema wono bo Kennedy Agyapong oka edefa na Gaizie ehu ye ba ye beto ensem no eso Mahama so problem na so fufo di ni guess Linda Mahama onim Nigel udi Linda o de me fa last name so Mahama get ne friend Linda na what campaign so Nigel udi no abi abaye wo Nigel wono so yeah very evil guy Nigel Gaizie. Now I don't know what Mahama wants on this earth. Nyakopong at the President Mahama Edri. You allow this idiot to deceive you. Nigel Gaizie. Mahama tieni yene. Girls are ekwa hoshia. Woman na di unsem ko ena Nigel Gaizie ya prophecy about this people. He is not man of God. He's not. And the revelation I'm going to give you, Ubehum said, onye man of God. Na akwawe oni obabi ko Gambia okoji aduru mo sa ayi wo ho mo Nigel Gaizie wo so no be die kufu adu atem o ni fie wo de Mahama si ho ana wo de kufu adu asi ho okọ Israel sword bi oba na wo de awo kufu adu bo so kind pa yeah we fake na odon Peters ni no sisi o yeah no they are war now what Timmy asset one of the boys are all follow out this obedient yeah was setting up and this guy were worse than obedient because one man what shot the Bema naked picture and I was saying ya come boy no was saying ya come boy ni brother and was saying ya come boy ni mommy Nigel Gaizie. That is all they were. If you know, carefully, your tongue iron rods, the man will pong. Wo down on our G because who call Uti a Taifa. And our tea. Who called you a grower Gambia? I catch us and know you in that. And what to Taifa. Who chew your better now?
What something ya chimota one are the mattresses and the girls. Office. Yes. We are maybe girls in the now I know there is your own lifestyle. It's you don't have a problem. But once we are soft, one now dear kufu agwake. And then Gaizie. San Nigel Gaizie or Gambia, more bound the array. Abusiafo we ene eye ensem a wo kan ye ede efa eye prophet Nigel Gaizie ho na wo den sem we atu eja ewe na abusiafo mo be mo mutie ya na wo kan eye abaye bia wo ne eye Nigel Gaizie wo mo ko Gambia a eye enwoma wo kokko gigi ye no ho enko ne ba na no na eye abaya no so recording so no wo de atu eja eye ama born again wo de wono so ne recording atu eja na ono so echiremu enwoma eye Nigel Gaizie no wone no aye na ebiem nsusu no na enkonko ye se ebeye ono nko ne ntam asem no pese Ghana fo na obi a ebebeti be because ono no asache free ne bone ehu na still wo muguso ewo wo mu bone mu no muguso eye enwoma ense emfata na je se wo behia se wo beka ana so wo beda na di ama eye wiase fa na nyina wo bia atibi na mama yenkote eye ama born again wono so ne nsem a wode etu eja Anything around to say if you depend sanity, I saw by Meme 2 minutes into the S. York and a family. I will show you so. I didn't say, I saw me back, you know. My capacity was my best at Matani. Then one, S. York, and what I say, I said, me, I don't know. I'm not born again. Yes. I was sleeping. It's in the house. Still born again. Born again. I'm American girl. American boy. American nigga. Oh, Christo Adam. Yes, was Shemmy Dan. It has to tell. When a Gaizie said, Nigel Gaizie, I don't get a gun and you answer me. And the crew would say, oh, you take it, you but when about the same, and I feel social media, a trendy Nigel, Yo, Mitia, Minian, which live for Mutia, me, Christopher, and Cremophobic beer, would see me. Sir, and Chia can see a few years to Christo. Emuna Medema Obibia, Medama Sesame must pass out him and come on him. Meda Sepa, Asami will be some. Wabo audio, no, wait ye. Na se Ubekaya, and yet, and then the first time my mother needs a shift. Maba have the same. Na me buy no, not me can't. And my me fast so the Jamie. Yes. Enti na me ka senka. Emre na ho ma me na me mo asofo bi no mudin. Enye se me ka se me say obi o. But me ka se wo be ya hweye. Na wo ka so koso nya me de detone eniema bi egugugugu so. Na ebeba se nya me so na wo kwakoso mu na be da ni be yie. But ekwan ya mba ma me sa. Na me akoba ene se one day bi me ba ha and I'm in a billboard. And I'm the Casapa, Cratchy did the mechanic Huno. Or Nicophobia, ye, and see a woman I'm seeing Jaja Manibody Dina Bueno or Yazan. Oh, say, yea, a Christopher, ye problem back on his say. No crackano, you. This house was all the kind of class will be the boat through, will be the coon. And see, yeah, chefs and no clan cop. Now you can be ye. And moi. Senya me ageme na me nim se wo pa wo so wo nye ame fra kokko mi secretary masakra unti be bia me do kwa me fa wo bio na wo so wo dia wo nji ntum na ne wo ye na obekoso aya emme mo be kwa na ka audio no tie assembly ko ba say audio ni mu no obehia me o Gambia ene ye nyina me bedru ha me be fra ne se me ji me sika o deny me ni bree because me no enkoye sumasi dwa na ye bedru han mu a usi wo ni me enti emra me bra frɛ say okay ye metena se me enka asem no me okache me say okache na na ya osafo say me di atro ni me na ye boa payo ye bo me pa na ma be gisika wo ne ho okay se me po bi agisika wo ne ho a
Duncan Williams no money mpanyinfo atitirifo bi no wɔ hɔ na wo deɛ meyɛ dɛn ɛna menim wo nso a mentumi nsɔre ɛnka sɛ wode meka nti ɛne ɛkɔhyiaeɛ no sɛ wokyekyere kɔntɔmpo kutu sɛ wode kɔma ɔkyea me wokɔ no a wɔni hɔ a ɛso ɛbɛsoa kɔsi sɛ ɔbɛkyea no naba ampa mekɔɔyɛ no afei ohu mepɛ na ɔgye too mu sɛ mahu ne da ɛnti ɛhɔ ne yɛde tena ase ɛne yɛde ka asɛm no nyinaa berebrebrebrebrebrebre ɛwɔ vision 1 unity house hɔ premises hɔ a enti Reverend Nana Yawsafo na mde asɛm no kɔsii ne nan so ampa anyɛ ne dɛkyerɛ sɛ sɛ masakra na obi de me ka sɛ ɔgye ne sika de ma me masakra sika no deɛ nsakraeɛ ɛna mpa ɔde ne ho gyi mu maa me ɛne yɛka asɛm no ɛhɔ no koraa na ɔdeny ɛna nso ɔdeny hwɛ evidence na ekuta me no wo manfa wankɔ aso na esi fie wo manfa wankɔ ha wo manfa wankɔ sɛ nti sɛdeɛ na nsɛm ne ba no na sɔfo ayɛ wa ɛna ɛkɔba sɛ Reverend Nana Yawsafo sɛ wode yɛntwa sɔ paakyɛw sɔfo paakyɛw bɛtua na wontua ɛna ɔsi mɛtua $2,000 ɛna ɔsi fɛ sɛ wobɛsɛ dwa w'anum wobɛtua mesɛ ne fɛ me $500 nti ɛkɔbaeɛ ne sɛ ɔkɔ sign check no ɛna ɔde baeɛ ɔbaeɛ pɛ na ɔbɔ ma no so sɛ mami ma obi egu check no na nso reason venti na ɔka sɛ mami ma obi egu na check no yɛ asɔre check ampa na ekura mi na mehwɛ saa na ɔn sɛ fani sɛ masakra o nyame honhom timi mu nti ɛte sɛn a nyame honhom ne me kasa ɛna me tire mu kyerɛ obi ɔkyena asɛm nti ɔsi ɔboa wonim guy no na mesɛ me nim guy no okay check mi nie ɔte aseɛ nti ɛhɔ no ɛna yɛde to wo nkyɛn ɛne sɛ yɛdi na emu a na ɔkɔ ayi nie mekɔhyɛ daabi kakra na mbaeɛ ịbanye a yɛsi yɛ ɔsi ɛbɔ na ewu ɔna hyɛ nkɔm ɛna dɛn nsɛm ɛna he ɛna afa ekosi na msi debi o Ghana asɔfoɔ binom no a me ama bɔ ne game minimum stories no sɛ minimum na sɛ up to now no wo attitude ne wo suban bi kyerɛ sɛ wo nsakra ya adedada na wo yusu no ɛna ɛmɛka ama obi ehu adegode a wo yusu and in fact ɛyɛ me ya yɛ me hi na enu akyi comment binom ne nsɛnsɛm ɛna wei bɛwu ɛna wei bɛyɛ se ɛna me tra ma adwene sɛ first audio me yɛ na ɛnyɛ no ni o me tra ma adwene sɛ nea asɔfoɔ binom ɛka wei bɛwu wei ewu me na me ka sɛ wei bɛwu na wei wu yɛ no ɛyɛ simple as ABC saa nya nkoma deɛ ma yɛ bi da o de akokɔ ɛkɔ bosom na o ti hyɛ aseɛ na wapɛ nipa no ɛkra din sɛ yɛ me ama wapɛ me kra din o de akɔ o se afɔrebɔ a me de brɛ wu nie onipa sɛ wopɛ mogya ɛnti gye na wo bɔ ama na wo kora akokɔ no na wo so gye na wo ka nyankoma adeɛ na wo hyɛ aseɛ na yɛyɛ yɛama wo west bi a wo bɛka no na wo ka na wo kura akokɔ na de kyerɛ bosom no so sɛ yɛ na akokɔ no kura wa na wo wu ɛnti ɛhɔ no sɛ madi kan ka bi wɔ ha bɛsen ne ama wo days bi within that shortest time no na wo afiri nti sɛ afiri mu a me nkɔm hyɛ a mekan na ayɛ den abɛm eti sɛ kwan wɛ na ɔmo de fa so nti audio first na meyɛ ɛne se abusuafo wei ɛne ɛyɛ ne nsɛm a wɔde ɛto edwa ɛfa ɛyɛ deɛ ɛkokɔ soɔ sɛ Nigel Gaizie wɔn ekum nipa ne ɛho nkɔ ne ba ne nyinaa no ɛyɛ wɔn ɛnneɛma a wɔn ɛhyehyɛ eti wɔ sɔfo bi ɛba abɔnten ɛbɛbɛka sɛ nipa asomasi ɛbɛwu nipa ɔbɛnten ɛbɛwu na sɛ wɔwu no ɛtumi bɛm no ɔgye ne ho nsamrane a wɔn a wɔnim nea wayɛ ɛwɔ kokoa mu nim deɛ wayɛ wɔ esumase a ɛno nti no ama ne nyinaa aba mu ɛde ama no nti ɛyɛ aposifoɔ ɛwɔ abɔnten na mote ɛyɛ saa nsɛm wei a na mo nso so no mahunu deɛ mobɛyɛ ɛde afa ho mamani aba so na nhwehwɛmu bi a wɔsɛ moyɛ no monye ɛfa ɛnka ho no de nsɛm wei ɛto edwa wie yɛn na wɔn abɔ Canada Agyapong wɔn nso so ɛgye na edwa wɔn nso so ɛkyerɛkyerɛ nsɛm mu ɛka deɛ ɔbɛka ɛde ɛfa ho ɛkyerɛ nneɛma ɛyɛ Nigel Gaizie no wɔyɛ a ɛho krampo ɛbɛhia sɛ ɛyɛ nneɛma ɛkɔso no obiara ɛbɛbɛhunu bi no ɛna wɔsɛ bɔ ne ntrene kɛse ama na ehunu sɛ ne saa ne ho he na wɔyɛ a wɔka ɛbobɔ mampani edin no wɔntwe ne ho efi wɔanyɛ saa deɛ adeɛ fɛ no ɛbɛyɛ ne tam mman kotie ɛyɛ ho na bɔ Canada Agyapong ne nsɛm ɛnsoso recordings ɛyɛ maame no a ɔne Nigel Gaizie kɔ Gambia
okoji eduru a wodi beye na sori wo Ghana na obaye untua de ka ombesu untua de ko pretend kura se wonimo So the na man. onim se maame no wo pictures ene ye odi ko kire ba kwesi mes party ni yi emra odi pictures ni chire no wana na Gaizie ebu kutubi e pacho we were yourself madam say maame ni need voice nti o ka obi a etie ni o ka no kore but obi entie no na still enkofo ekosa akohwini we asori we fake o tim fake say ne ka ahye na president Mahama man another car oboa president Mahama But I say na we ne see car you. bi anhye I say we see. yeah but no ne car bi anhye o meka ba bi aka anhye ne car ko ma challenge no So former President Mahama man the cars. yeah o meka oboa opese otwa no a the president Mahama information a odi ma nyina eye president Mahama ho nkofo ene ko cancer ne kire na Gaizie ene odi hye nkom agisika owi anu amu bi that's what he does untie ba ko isi appear stadium ko tie oni reverend Owusu Bempa edi nkomo na reverend Owusu Bempa ka say the way MPP 4C handle no man ready a ombelusu 2020 na Gaizie di kan aka kire Mahama step oberu wini 2020 enti emra appear stadium aka assembly kire petrum no and what you call Fred Mahama I've told you are going to win Owusu Bempa has even confirmed yeah chairman boom Gaizie. yes Question come. yeah question come because he read 2020 one Jimmy Mama Mahama Munia was on the big because nobody will believe you again in the end you know now go to Gambia Fabra and this young boy you share the pictures and say kind of 4 months they are sick very very sick to go out with this guy and then I'm open sika sen kwa no mo ko hwimia omo feki e ko jika free Mahama in some Kenya but is given to him by Mugabe man say. yes Mugabe isi unsam nyina ono okochichire enema no ene mo dia ko peska ne ka kire Mahama you have to be careful with Gaizie omwa we a prophet of doom or do peska osani wa girlfriends nso oni bi da ono mu da wo sa Linda no akoji mi ka na Mahama atama no awu koji ye wo Gaizie eji ka what did you do edi asem de see Gaizie madel come and tell Ghanaians oh yes of wo sori wa die kufu ado atemu kasa wo to bonko very evil guy what you say very evil guy wo ema wo ni omuda domi wo doctor wo domi e ho na akoya abortion wo do beti se bebe si from Kuada airport e ho na akoya abortion e catch no plane we know what you do na me ya wo mpa ni se mommo ewura no so na ema so edu ba bia menim adwene esi wo mutim wonim se ade wei forever and never unware a wuntim ware na Gaizie any osofu bi wo problem osofu kakra e di say obi nim die ni say ni omudi omu guess ni na Gaizie ni osofu kakra no wo problem because osofu kakra no has a lot of information on Gaizie into ofu say eba out to bebu n'animase so he has to blackmail the boy first enti oni girl no da ni boyfriend na mani ba ni fie na wo ba besia ono boyfriend da na wa record no I've seen the naked pictures boy no any na yes sex every what the tissue paper ni bema na Gaizie send the thing to the guy owie o sa send ni koma guy ni wia asend ya koma guy ni mame because o ni say boy no nsema o de beba no o de ba
ebe guru anim asenti no odi kai a destroy the first na girl montie the conversation or the akọ onu na Gaizie ama girl na ko report wo Kaneshie police station Kaneshie police for montie ni yie na Gaizie is an evil person wa sheda no person ogu guy na anim ase oba bemma o boyfriend any wakoda na wutumi video no edi koma ne nyonku bemma na o circulate wo yo ba wo fi so benya bemma ware wo biase bi na Gaizie so nware because I know a lot of his girlfriends. He's not going to marry you. Say me so for back also no that. Just want to be in star so nasty. So nasty. So nasty. Momo girl where you great. Na police for no hwe say enye trap eno mu ye ya enne wo wie no osa ma girl na call police station na call report ko for bahababu. He went there to question the girl. Say who adie we ya waye betimi say bibi die kire ene and she confessed. She confessed. Now we are wo na Gaizie what's happy at these 2 weeks you see what I'm doing. Wey ene ensemo a honorable Canada Japan so woto de ebane Nigel Gaizie efa allegations abebre ekoso no eho na audio bi ensusu a eba abonten efa abaya no nsoso no wone ne boyfriend no nkitahudi a ekoso wo montem no so wodi tuja na mama yenkoni nkonkotie eho enso one the girl the boyfriend of ED take a lesson to him. Things you have done to mankind. See, Komoi Ababawe, on the girl, the boyfriend of ED. Take a lesson to him. Nigel, only friend of Monica, the way, and I'm missing me, whom we cannot the year before a year. I'm not going to do Exp0ses. Me time and nothing away. I catch me. Me have found my whole life. I know how many streets. It's even to now, dear, or on me. But if the because I'm not for man wants to do, we stay here alive. How for send door, they on the tumor, or we any pig and ask your home with your meeting. A boom, mine. That's what myself. And then no matter what, that's come out here. Not far. Because someone I mean, you won't see us for. And one boy as a royalty, a ban, name, and for him to keep quiet. Because of who is offering you. But we do nothing. We do not have we do not. I don't know one thing. You say, who's starting ministries? No, being so strong or that. Any fun. What I said, it's the video I did was Monica, the way, and I'm missing me, whom we cannot the year before a year. I'm not going to do Exp0ses. And me time and nothing away. I catch me. Me have found my whole life. I know how many streets. It's even to now, dear, or on me. But if the because I'm not for man wants to we stay here alive. How for send door they demand the tumor or we any pig and ask your home with your meeting. A boom, mine. That's my friend. And then no matter what, that's come out here. Not far. And I mean, because someone I mean, you won't see us for. And one boy as a royalty, a ban, name, and for him to keep quiet. Because of who is offering you. But we do nothing. We do not have we do not. I don't know one thing. You say, who's starting ministries? No, being so strong or that. Any fun. Abusia for way any conversation so efa Nigel Gaizie nensemo eho enpopoye na honorable Canada Japan wodi etu edwano eso na eno amagana for bebre na chese say do wo mu hu de wo mo enkampo
wɔn hunu ɛyɛ asɔfo a wɔn ɛngye wɔn di ɛne asɔfo a ɛne kwan sɛ wɔn ɛgye wɔn di because they say wɔn a na wɔn ho sɛ wɔn yɛ asɔfo pa no say no wɔn tu bebree na ɛna ɛdɛɛdɛ ɛna wɔn a wɔn nim sɛ wɔn mu de wɔn nyɛ no wɔn kura mpo deɛ ne ɛko wɔn kura de wɔn asɛe asɛm no kura wɔn mama kyɛ sɛ asɛm no a yɛsɛ kankantantantan wɔn deɛ kyɛ sɛ ɛkyɛn na nsɛm wei aba abɔnten awie wo fie say ɛna wo ho nsɛm no esi ɛfa ɛyɛ wɔn abo Kennedy Agyapong dwumadi a wodie no ɛyɛ ne kwan so a ɛno no because ebinom ka ne say asɛ like oyi bi mu asɛ wɔhwɛ a wa ho yɛ nahi no wokɔ ka bibi a yɛ nahi a ɛna ɔba abɔnten ɛbɛbɛka wo asɛm ebinom so ho ne sɛ we ɔno deɛ sɛ deɛ ɛyi bra yi no ho no bɛ direct na fa no ɛno ho dwuma ɛna wodie say ɛna wo susu ho nsɛm no esi ɛfa Nigel Gaizie enyoma ekoso no so encounter that same issue with him and as a woni obi a wone no afa saati bi anim a wo hu ne se omfiri nyame a obetimi de wadwenkyerɛ no aba e otuma GH comment section say de be ya wonua no wadofo no matiefo ne ahwefo wo mo susu behunu na wo matwe wo mo e de afiri eye asofo na edifo atrofo a wo mo emfiri nyame no ehum aha na braba mai kwan mai di dwumadi ne asinti subscribe to your channel no so wonya ya share for my abusuafo so all the social media platforms follow your IG page @GH_ na emrepem no magencha ne yedi ebetu edwa ede ama midin ene Exp0ses kapada sene yebesane hia makram the major prophet kum chacha on say me catch was say bomoden na hwe too much GH on say me kan ye nyene bone pa na kase epe wo wi ase ya asonde nti na Adam wo hu nyame ye no nyam no wo hu ne ma bi a wo hwehwehwehwe e wo other place ne ade kat won na bomoden na be hwe too much GH be hwe na subscribe bomoden o be hwe pe na wa ye subscribe o subscribe subscribe na subscribe na o subscribe a na wo benya ne ma pe a wo pe ne ma papa a wo pe ahwe nyame hira na ura